Odeyo. Pia. Bomaahene onsaji fuosi ade yaji my bedu a otosumie. Odeyo. Gyanaa chia ban brani ni nyankompa sechi. Mwanyado. Gyanaa fuo piesie. Yera ye mauchi nkwa ewisio. Sa ehuni na de ye nya ye ngene anamwa. Acha me bibi wo obi. Acha me ndema sam no ba wi. Na de me ya agi atum se Dormaahema o hyekyane. Acha me ye ba krom ha yi. Who say nkita tu? Tuwe. Wahu. Onka so de na de so de babo be. Na mo be so chiro so na ni abere. Wani bra we de. Ketu o ya nyina. Amamre sa ne be ye no. Na Santi krom na say me ye kachikukunu. Sana ngobi a we de. O de chale.